no. And yet, Nina Baba some more, and then some would write a banner. Near the Macotino be any. Ghana buyed on Sakwa Shankrata, see ya Baba Yeska, dear, $260 million US. Aba Buamo Magana, Yinama Modeno, Atumi Ajana Naso. Sounds so now can I speak of Parliament? Yera. Professor Aaron Michael Quinn Sodia Tuja. Was your brother so sabi Maya so na IMF wadan de nyinata yede ahokɔ dom word mono yetumi nya nsakra pa adi free honom Ghana Water Company Limited na to predwai one mo water mantem no de mane one mo se hwɛ wo mo na watwe miensa kadwetwere die no awode no wo mo ahwɛ no mo antwetwe adwumako no so bɛhya se na woto ahofo yi papa National Farmers Day na kenim se nyame yadoma December bia ene ba so me yabo akuafo no mabaso na fi ensakra ya bam ya mampanyi nado wona na pamfo wono mo ebo ho amane wei ane nsama wodro bi edi kesa de tie yaboaboa ne nyina no a yade baba so mo san me no saka se October so de to so die no so de yamfa sedama nyumakuo yi 21st clinic a sciatica expert wo sciatica yade nyina da wo to ase de afri ho na nya non ko 3 herbal center what the 3 core capsules atayechi OCP Ghana Limited say what fertilizers papa one month chain and obenya ade afri mizo and 5G yadamo sedamose express group na de wo to kwan kwase brone kro mo bakwa amana brosododo we ne nyimako ahodo a won madoma so yasere na numero nsiaka se bono yade baba sombo amamra kwaso menso amatena se age adwa abakenkan semi krogen sesu chiamade amawo ayeme akosia ajewa akwade aboaten afaye jebra nsem no yenchechim Oh my God, the Ansakwa question Kratase ewo Washington DC ya no aya nyina mahode nyina monkane no sene yebeye na ebetumi agena na suntia na secretary ampanyifo do Ansakwa hyase yi aya $260 million US sikatwetwere die ya yahwa ne mu se ana ne kire ya da no betumi apia firimuo na ya de abeboa amekatwetwere die ne ahokyera when now my Ghana nyina monkane na famu no nyina da no atuo ebetumi atwa na Santi Asiapam ne nkrata yi ayakosensan ye ne World Bank ana sensan Santi Asiapam no a wo mo ma sikatwetwere die atese yi ampanyefo kire mu a na sa sika $260 million US no emo $250 million US ayebosia ya wode aboye ana $10 million US no aya de omode afam ya na so wode achaye ya eno no de Ghana yentua hwe emfamfiri ho na Dr. Mohammed Amin Adama where my Ghana photo samfo no one ne kwagye my Ghana na mu e Washington DC a one World Bank ekwatena sesensan Santi Asiapam no enam saya so ana country director Adama World Bank over Robert Bryan one no enemy no na kabo muo ya ende ye hwa ni musa sika twetwere die no eni gina kra baba ka my Ghana nsa na eka bia wo my Ghana so ye hwe me nyina mahode so wo no de ewi akire kra nyoma ama ye nyina monkane nyina mahode no tete kɔ dumso bi ya memene ye ne ade no ye twumi de atwetwe ho aka na nkane no asa gina so yie na omanfo baka yi a ewo John Busumi ni mu a no World Bank wo mama ye sika twetwere de ye tese ye no aye $250 million US ane no so ye de baba bo ma Ghana eho bra yi papa enam saya so anama sa akwanya we so asaba batodi amo meyi enam yetu nwache ye modembo ensi ye na nweta so adane de nyina yenya si ye de babo oman Ghana ho brenti ena ka obi ama ne World Bank so warma doma bo Ghana sase ka twetwere die yi atumi ebeka yensa na can Speaker of Parliament Yera Professor Aaron Michael Quay and Shemudia Biakoso ya no aya conference of speakers of parliament one more anakwa kwashia ya womone mampanyin panyimfo ahodo piri no a wamo wa bebre mu atoya ahodo ene kwashia ye na asa Shemudia no wari ne dia tosom ye no a atumi akoso awa bebre mu hanom seyi enam saya soma Professor Aaron Michael Quay ebro kwagina simpie so no wakasa ade akira bebi man no anu ọchọ sabi ma ya la so la che dana da nyina se ade ya ho dom IMF na ya gi sika firi wo mo ho no aya kwakwa ya ade a ebaba ya to soma ade abato yen so anam sa ya so nchini babi ya bebi man ya nyinyina kwakodu na sabi yo yetire ho aya fu dwene no wasa sabi praduasa yetumi boye ho so na ya wase ya bade ya ho de firi sa no manim wotese kwaba no sa no asala la so la esu ne ban bi no a aya betena ye mu
na baba ya bosom ko abesi yenso no yebetimi atuase amano ayi. Professor Aaron Michael Kwe. Our important issue was how best we could decolonize the continent of Africa. Then the period came when we decided upon democratization of Africa. I believe the time has come when we must realign towards development again. I was turning care Professor Aaron Mike Okwe ne ana yekotie ye no. Afa ye konsam fofromu. Ghana Water Company Limited one mon krabata. A water crade ana hyase ebo amane yi. Na watu bi dia mane one more customer say ya e wato ye mantemu. Ayota crade say wo mo mpane toto mpane no abia. Na efiri na de kronso nya de adwumako no betena se ama sabion fofo dane one more kwaye de biara danam sayo so ntino. Wo mo ma wonom na wotwere makoma miensa se eka biada. Customers no one more day Ghana Water Company Limited nam so nti wo mo dwumadi e wose won mo die na adeboa ma yensu wansuwa ne nyina da tumi gina yie no wo so obetumi atwetwea anyasa Ghana Water Company Limited wo mo so be hyase na woto ho fu yie pa wo se ye ka ye wo sika twetwere die bia won mo die aye 23 million Ghana cedis a eno ababa ye ka twetwere die yi a esum honom na wontumi antwea wo ka wo se no kura ka wo bi na mansuo no dodo no ano ekwan ne sane ye wasanka wo mo de som Ghana man no yentumi enya sa enam saya so nti wonom sere adeshan ma water crowd say ma won mo ntena se emfa hwase anya na won wa se ka twetwere die no asum won obetwetwea anya sa de ampanyimfo so betena se na won ma fom ho adwene na Brahma beni wano anane nsamtrofo ekasa ye Ghana Water Company Limited ho no de ne dwuma wonam so atu projai edemane adehye. Our customers owe us as much as 23 million Ghana cedis. I'm not saying 23 million old Ghana cedis. That's no money now. 23,000 Ghana cedis. So you can imagine if you convert it to the old Ghana cedis, you can't even mention it. That would be up pay. And this is how much people are owing us. And it is because of those customers who pay their bills and they leave some. They don't pay. Unlike Mr. and Mrs. Mensah who pay everything. So we are pleading with customers that Ghana Water Company is no longer a subvented organization. We don't receive subventions from government for our day-to-day operations. We must embark on our day-to-day operations out of the monies we receive in terms of water bill payment. So if you don't pay your bill or you pay it and you leave some, it will come to a time that Ghana Water Company may not be able to buy chemicals. We may not be able to buy fuel. We may not be able to buy the operational item that we need on a daily basis. So we are pleading with our customers. We cannot go to every single house. So if you are in Takrady, or you are in Axim, or you are in Takwa, and you hearing me, or you are seeing me, or wherever, we are pleading with you that you should emulate the example of Mr. and Mrs. Mensah, who pay their bills regularly. I was away acting chief regional manager Adema Ghana Water Company Limited one more krabata I want to mantemu nana bema bani ena returning kano yako ansanfu from na safia no hia sayia yedru December bia munu wa Ghana ban ana masoye hwoma Ghana yemfudie won sansam so no ahyehyɛ nneɛma so kora ade boy nnuanom akuafo na san hyehyɛ soronko yi a wɔde bɛn no aya no wato ne din sam National Farmers Day ayada soronko a wɔde boy akuafo aba so akyerɛ sɛ akuafo so ka ho bi ana ɔman no yɛduru baabi a yɛduri yɛmɔden boy nnuane a yɛdie si ebenya kokɔ si ebenya banche yɛbenya bayere menkani atokɔ bibia ni nyina da akuafo wɔn mabam nam sa yɛ so ntinu ya no wɔfa sa akonya no so abakuafo abaso yi nipa wono no yi ani nyina mu yabaka na sa afe no wobo ne homoden ewokuyayem na wohyene ne monyam yi papa na sa afe hyiamudie na sa adwumadie no a Ghana ban die no ya wasanka December bosom ya nimu nke yehunu bie no ana krata efraso ya ehwo ma Ghana yemfudie ho nsem so ababatatwa mampanye na danko akufo ado ana hye ya krata yi womde ba ye ekire se sani akuafo som yebo
na yenim dwumadie sonko ya da ma ga na nyame ya dom wa December bosome ne da to so enso se yakwakoto santene na yakwakoto abarinti no nam sa ya so nti no afi bia National Farmers Day ya yo ma ga na ye de ne ereba akuafo abaso no afi we de no sakraye abam na sakraye ba abam wo no ye se ampanyimfo atwe de aba animu November boso da to so enwotwe afim pemionu ne aduonu nan ye wom ye na sabosome foforo ye kwakosim no na da to so nwotwe ana Ghana ban ahyese National Farmers Day ya no ye kuafo da ya de bo won mabaso no entumi emra so saa wose ye ntumi nkọ wa bre beja kuafo mu da biara danam so nti sakwabase ye ba beto aba na ye da soronko da kese pa de mo mayi ne ye sa gina so de buro nya saa no a na ye ntumi nka kuafo so da enhye ne saa nti na wase basha November bosome no ne da to so nwotwe sa ne ba ya ensiesie da ne da soronko won ma hye se wode ababua akuafo no ebetumi abamu saa na sa akuafo da ya na mantam bi ya ne de ewose ye benyamu nipa wono no saa da no wodi mu ewomu nam so amanei aso ye hwo ma Ghana yemfudie ne agriculture ho sensem so wono mo ebo saa amaneboyi Dr. Alhaji Mahmoud Bamia wono na to Frank Adiama RPP amanyokoyi ene papaid na probo akokopie mu ewo timantamu enam so amakrache East kropon ne mansin mu no kokopie yi a wono na mahemfo yenuano muslimifo wono mo kabie womuo akwakohia to kese di nkommo anam so mo de atodwa atwese se wo hwemu a wote mantam ye mantam wadama panyi na do na koma so yie pa nam saya so nti kura no mo yese one more ye breje ayan samso sane ye beya no man Ghana ya hye sa hodo no wote mantam betumi ne wo mo de no abomu na koba ne se adwadi anase bibi atesa no a yatimi akono ho harso ame ye ho atumi an ha ye na enam se mampanyi na do wo ba befra konya so na ofofra banti no na enwo akwakwo hia se wo no mampanyi abedi e kire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia no wo ba besi na 2024 na Ghana fo ato aba edema no na nyame ya dom na sabo hye ne bam sa de hye wo timantam do se yoyo na wo moto aba de manoa wo ba wasa sansam so no a mampanyi na do ahye ase ye no ye bosia $2 billion ya one magye se wo de betre se adwuma no betumi aba mu saa na ade hye a ewo timantam so adwode mu nsam atumi akoyi 17 na astroturfs yet 3 per ewo Ghana gina 3 after 8 years we are increasing to 150 astroturfs in Ghana. Also the bridge over the Oti, the work is going on. You identify say Nyamiado, the Korean facility of 2 billion we are going to see about using that facility also. I help us with the bridge over the Oti. Asema ehia mo mabaha mo akankyere mo matro egu bukumu enti me ba man mo a na yire me ho aye adwuma because minim say if you na do a mesamba have you na mo be same na we no a o kan no waye enti minim say me ba haliti me yire ko pa abo adwuma de amamo Abushawe ayamampanya bedi echiro Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia no na Dr. Matthew Opoko Prempe wono so ya Frank Tunia bedi echire Adama NPP amanyoko no yakasa ne nto abo no egusu oda anemu a na enano ada ya woni ade hye wo pantan na se na midwifery training college ko hye aye ewo nkramantamu no de kwoto won manim echo se wo hwemo pa no anyame no kwasem ne duruma bia aya na asem no kro we ye kan twi ye fabrofo kasa anase poto kasa ba kokora ama mefrem na wo kan no de kwakọ we semra hyebadwa fie ewo ye bia ya semra akamra na kamia semra hyebadwa fie ho no ewo ya bia ya boxing ene obehu mpanyimfo pa enkrofo papa nom ewo na wo no ko ena no kra de ya hwa match pass ena na edom kuma no wo no ko no ho wo se sa de ne nyina ntwa yie ebra so semra hyebadwafo wo no kire sa no kwa Ghana fo to aba ma wo no ma wo mu gina Ghana fo na mu ewo mra hyebadwafie nam sa ya so ntine wo ma wo mu sunu wo mu ban ensem panyimfo Mama de campe attention Obi awadi president ayo opposition leader 8 years what you make can deal ba kokoro aba Ghana o say 24-hour economy that's it mama and 24-hour economy o say you be a disco you be night clubs 24 hours now for night club for us then ba ko this guy on the tuba oba
say 24 hours. Oh, obi ha o ka some chewa. Say your tia no and o ka. Already o is go to go night club 24 hours. Why did you work on private car? Because of your former president. What would say INS? Why did you have private car? I'm telling you. Can you? I was away, Dr. Matthew Opoko Prampano, no, na kwansan foforo mu. So be mrasa bejani ya wano so hwa no watoto nneoma hwese. Awakra nya mrasa ojani mpo afen wo waso obekọ mrasa bejafie ade amade hia ewo hɔ no onmonya for Steven Obri Yebua. Papa yi wano so de apomde ntene tene dwumadi ahyehyɛ so awɔ ne mpaso so nam sayo so de atugya a kyerɛsɛ afi Ghana-fo ne ade hia wo so bi. Wano rehunu sɛ wɔn bɛhyɛ mampanyi na danko akufo ado. Ane Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne monyam yie pa. Wose wiasim de ofru duapa ne pia no na wo modern bo to ho akyene enuoma ba Robert na konya so ya na se wasa sefata sia sama na konya biem no obeto so nam saya so nti no wo moto ama eye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia no no so wo moto ama ne biu Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ani monyam na kumase yasena ni monyam na asante su sana ni monyam na kanu ensana ni monyam obi na pasa the first young vice president, Eki Asante Region, the young Mahmoud Bawumia, and the chief young that's a public soldiers in tea, free because in tea, Obaya Sabloma, Obaya Deputy Minister, Osabaya Minister, Osabaya President, Ofisu, Nana Kufa say, Obia free education, Osinana Kufa want to be here, Osi Andy want to be here, Andy Yana Sawaya. I was not just no na eno no na santemanta mutetenani adema NPP amanyoko no oro Bernard and Chibuasia kwa don no abon mo na sacha ma wontumi wono so de kakra etwaso I was aware of Chama wontumi ne ekotie na Deputy Minister of Education ye Professor Kingsley Nyako. Papa yi ade atugya ekyerɛsɛ wɔbɛsra abatan ne ahwɛfo sɛ ɛwɔm sɛ aban afasika twetwe de no a so wɔbɛboa ma frisini a kɔso na so yɛmɔfra no yie die mu no aya na fakɛseɛ no agyina abatan so sɛ wɔn bɛbɔ abɔso aboa wɔn ma no titiro ne bra nkwadaa na pon a wɔn ma ba fie ɛnam so nti wɔbɛsrɛ paa sɛ abatan wɔ sɛ wɔn ma wɔmasua ɛbɛda wɔn makoma so na brano bia no wɔn matumi ahunu sɛnea wɔmasua ne se bi kɔ wɔresanse wɔ nyina to dwa ɛwɔ Asanteman Senior High School ɛbra no wɔde wɔn finhyia aduoso. It can make you somebody because it is a worthy asset, an asset that is of value. So today, I want to pay a growing appreciation to any parent here, because the children that we see here, the learners that we see here, are here because their parents care. Some of these learners, their parents don't have the financial resources, they don't have the money, but they believe that when they work so hard, when they sacrifice and commit resources in the education of their children will become great, will become somebody in society, and through their children, they will also be recognized.
watching no can care me boss or no career director at the National Service. And watching no honorable or sorry Asibe Anchi, one of Sodakakra at Wasu. Ghana for introducing the free senior high school and again to the Minister for Education championing the STEM education. The STEM education is also going to help eliminate unemployment. From where I sit as the Director General of National Service Authority. After headmaster, you are no other Santa My senior high, and no one so a Kasai. Say, you been a baby. About must animate in every one of the student. I don't know, I'm saying, I ain't know. Yes, I say, and baby are state boys. We I'm a fan. Said the baby, I able to see a dime. Now, I'm a school natural. I was your where you had master ya Santa My senior high wadano you Nathaniel asamwa enchine and your koti no na ejusu kropo so fa to on so brano bia no obehwa ama hone die adwumade to me akoso nam saso ntino wode ahone die adwumade ahyehyɛ so ewo mpotam ho no mahwese wo besiesie mpotam afiefie mu no ache no kra no gatase ane akwan a emu aye fi na ensuo eto abetumi akwakotam ade ntontom abra wo mayi na ebra na won mo yasanse sie no na yamane boni wodi asempa kofi buadi wokwo ane municipal chief executive officer won mo nyafo Samuel Odro Frempon atwehwe nkomo ne kyerem botaya na atachi entie na bia am se de yamamra ne ka no esese yekoto santen ekoto aba yeyi omampani a yediri so botumi aboa o men eno pa ho a ma hye badwafo nso so o se ekoyi wo mu nyina ni amesra busuafo nyina ne edwo so de nyina yedo ye ho nyina ye kan ye ho yenti ase se atise de ye konkran obi betumi afaka obi betumi afa plane enti ba obi awo ene de mo no se ni ba bi kura eno nkyere se e atamfo ni amesra obi a ne se edu ba nyina yenko to santen yenko kyere yadwene na ba bi a ye pese ye kyere yadwene ko no ya kyere e de akọ And what you know, State Interest and Governance Authority, Engineer Dr. Ajima Budu, one of Sokasai, where technical advisor, Anna Dionimno, was the tray. I was away a technical advisor, no, and the attending Canora, Dr. Ajman Budu, General Sonnet and Samno SC, 21st Clinic, Sciatica Expert, Mizo, and a 5G attire, Chibi 3 Herbal Center, 1 core capsules, and so Abba. A fair express group will say what the wood to quine. Baby, I was all Kobiano, 1 Madame Modoba Quadrado. A fair CP Gal Limited say fertilizers, Papa Pa, 1 month chain, and Albania a dear free, wearing Macquawo or Domboya. You didn't run a Saka Sebo Baba some Yemesom Transakin Kanye, Mark Kelvin, and Ransford, Womobomichi Domino, me. Akosia, a Jewaka dear Boatin, ya sorrow stroke or healing point. Upon the my dear Wahinere, Mamma, a boa a siama, what a torso a diamond. 21st Clinic, yes, sciatica expert. Sciatica no, or nerves never